Armed robbers foɔ ha adwene papapapapapa. Ama dwa no mu dwa no egu koraa. Nsuo tɔ kɔ yi ne baabi nyina bɔɔla abɛba na bɔɔla ayɛ dwa yi mu ma. Biribi rebɛyɛ wo nti yɛsrɛ mo a mommra na mommɛboa yɛn. Ɛna akyire hɔ no nso no prageafoɔ nso wɔn ayɛ akyire hɔ paa. Abusua sɛdeɛ Let's Talk GH adi nkan ne mo aka no dada no, yɛse ɛyɛ de ato yɛakoma so sɛ yɛbɛkyinkyini wɔ Ghana ha de afanan nyinam, yɛakokɔkokɔ dwam, yɛakokɔkokɔ nkuro so akɔhwɛ ɔhaw bi a ɛrekɔ so wɔ baabi a aban no anaasɛ mpanyinfoɔ no ani nhuiɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛdwa atoa wɔn na wɔaba no abɛyɛ de ama atemammufoɔ. Ɛnnɛ yɛabɛpue mu wɔ Adwira Market. Madi nkan de abɛsom mo sɛdeɛ Adwira Market no ɛmu si teɛ fa. Wo ara wohu sɛ yɛnni structures biara wɔ ha, yɛnsii dan biara wɔ ha. Ɛyɛ mpata na maamefoɔ yi ne papafoɔ a wɔtɔn adeɛ wɔ ha abobɔ na wɔte aseɛ retɔn nneɛma. Ne saa nti yɛaba, yɛne wɔn rebɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔhaw bɛn na wɔrefa mu wɔ market no mu? Ɛdeɛn na ɛrekɔ a ɛnkɔ yie mfa mma wɔn? Na wɔnka na mpanimfoɔ nte sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpanimfoɔ bɛba na wɔabɛyɛ ama wɔn. Nti abusua yi, yɛnkɔ ɛ ne yɛne yɛn maamenom nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ, ahanom sei no, adwira dwom ha no, yɛhia mmoa paa yie kyerɛ sɛ nsuo tɔ a, ahanom nyinaa yɛ pakyapachapachapakya. Ɛsɛ sɛ wogyina baabi koraa na ade wo nan asi. Ɛsɛ kosua na sumi no nsuo tɔ a, ɛne ɛtumi fa yɛ kreti no nyinaa na ɛnya biribi koraa mfa yɛ nneɛma yi. Wohwɛ m'akyi a, ɛ cars akɛseɛ, wheelbarrow ne ade ade nyinaa. Nti sɛ woanhwɛ yie a, na ɛ kyɛ sɛ biribi bɛyɛ wo. Nti yɛsrɛ mo a, mommra na mommaboa yɛ ɛwɔ ɛyi yɛfrɛ ne sɛn adwira dwom ha. Yɛhia mmoa paa kɛseɛ. Yɛsrɛ mo a, mommra na mommɛboa. Abusua, adeɛ baako nso a maamefoɔ ne papafoɔ a ɛwɔ Adwira Market ha reka ne sɛ, Akorɔmfoɔ mma wɔn nnya wɔn ho twa berɛ. Woakɔ dwa a woreba no na akorɔmfoɔ abɛhyia wo wɔ kwan so agye wo sika ne wo nneɛma a woakɔ berɛ a woanya. Enti wɔbɛsrɛ sɛ nka aban mfa wɔn ani mmɛhwɛ adwira kwan so ɛ na wɔmfa sɛ security na wɔde wɔn bɛba o, ɛkwan bi a wɔbɛfa so a nka wɔbɛboa na wɔabra saa akorɔmfoɔ a ɛretaataa adwadifoɔ wɔ kwan so nka wɔbɛsrɛ sɛ aban mfa wɔn ani mmɛhwɛ wɔn. Adwira dwam ha sɛ yɛhaw nyinaa gyina nsuo tɔ a edwa no mu asiesie na ehia yɛ. Nsuo tɔ a emu nyɛ koraa ma yɛn ho kyere yɛ wɔ dwa yi mu. Hwebalo, cars akɛseɛ ama dwa no mu akye. Kyɛ sɛ baabi a wɔsɛ ɔkɔ ba ntɛm kɔkɔ a traffic akye nti no wontumi de ɛmma ntɛm. Nti yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ wɔmpɛ baabi baabi a cars akɛseɛ no bɛtumi apaake ama hwebalo no mu ada hɔ ɛma ɔkadafoɔ nso sɛ dɛn atumi adi ntrɛntrɛ na dwa no mu adɛn ada hɔ nom kama especially dwom hanom deɛ atɛkyɛ ne too much nsuo tɔ a nsuo tɔ yɛ brɛ papapapapa wɔn bi adwa ɛnyɛ nnɛ asɛm koraa nso wɔn ntumi nsiesie dwa yi ɛma dwa no nyɛ kama tɛkyɛ ma adwa ɛmu ɔfɛ atɛbu dwa so ɛmu ɔfɛ nso adwa adwa nko adeɛ ɛmu nyɛ nti ɛsrɛ sɛ ɛɛ ɔpanin dwa wɔn ha ama wɔn ayɛ no nsiesie dwa no mu ɛdɛ ɛma yɛ ma dwa no mu ɛdɛ ɛnyɛ kama afɛ so dwa no egu arobɛs fo ha adwene papapapapa ama dwa no mu dwa no egu koraa nso ɔmampanin de ɔntu ho adɛn anammɔn na dwa no so dɛn ɛnyɛ kama ɛyɛ kama so so a yɛn awofoɔ ne ɛwɔ dwa no mu adwadifoɔ mmaa no wɔtɔ nneɛma obiara dɛn ɛbɛyɛ free. Abusua sɛdeɛ wohu market yi mu sɛ ɛretwa gu yi wotumi hu sɛ ɛfam hɔ yɛntoo biribiara wɔ hɔ. Market bi wɔ hɔ a wokɔpie mu a ebi wɔ hɔ a ne yɛato hɔ tiles ebi wɔ hɔ a ne yɛagu fam. Wei deɛ anwea no ara na yɛn ani tua mu wohu sɛ anwea na ɛwɔ fam hɔnom. Na temanmufoɔ yi nsɛm a wɔka ne sɛ sɛ nsuo tɔ a abusua pɛ ani bɛhwɛ, wonnya baabi mfa wo nan nsi. Wɔn sufrɛ nyinaa ne sɛ, ɛbɛyɛ a sɛ nka yɛbɛsisi structures bi de ama wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ nsuo retɔ koraa nka wɔbɛnya baabi akɔtetɛ mpo a nka ɛbɛboa wɔn paa. Nsuo especially ntuo nsuo tɔ wɔ market a a na edwa ha yɛ pɛkyɛpɛkyɛpɛkyɛpɛ wobɛkɔ baabi a bɔtɔ a yɛde bɛto hɔ koraa na ɛso asɛe basaa nti ehia sɛ mpanimfoɔ yɛ dɛn ɛbɛhwɛ ma yɛ na sɛ tiles bi na ɔba abɛto ama yɛ a na ɔmo ato tiles ɛna yɛ toilet no nso no yɛwɔ problem paa baabi a ɛnsɛ sɛ nkora no ne koraa na ɔmo ne gu hɔ basaa ade saa na ɔmo ayɛ dɛn ɔmo ato toilet no yɛnya baabi ɛbɛn nti obi kɔ koto akyire hɔ ano ayɛ dɛn wane agu akyire na ɔyɛ basaa ɛna sɛ third problem ɛsa hɔ ne sɛ cars akɛseɛ no obi awura dwo no mu a ɛnam sɛ yɛnnim particular place a ɛbɛyɛ dɛn Yɛbɛ paake cars no nti obi apaake baabi basaa nti abobo ya ne trucks no ne barrows no wɔn de nneɛma aba no wɔn ba wɔn nya baabi ti yɛtumi ba ebi wɔn kɔ station bi koraa na wɔn akɔ paake baabi baako na wɔn nya place a wɔn yɛ dɛ kwan a wɔn yɛ dɛ wɔn bɛ de abɛba eh, station hɔ na ama market na yɛ butubutubutubutu ekreti a lot of problem yɛ dɛ ɛma nti yɛsrɛ mpanimfoɔ so wɔn bɛtumi ayɛ dɛ abɛboa yɛ fa daa nneɛma wɔ mu a anka yɛbɛda wɔn ase paa. Ɛna akwan no nso no, anka mpanyinfoɔ ayɛ no sɛ anafoɔ no hɔ ano ɛna ɛyɛ ɛɛ baabi wɔn bɛfa pie, ɛna ha nso na ɛyɛ entrance. Nso daa mmara no wɔn ndi so, obi atim fa baabi awura mu. Nti wɔn kɔ abɔn sɛ wei ba wei wei pie wei ba na wɔn nyinaa ba bɛ ɛɛ hyia na akɔyɛ sɛ akreti problem wɔ hɔ nso. Ɛna akyerɛ hɔ no nso no pragiafoɔ nso wɔn ayɛ akyerɛ hɔ paa. Nsi asa nka wɔn bɛ wɔn bɛ hyehyɛ wɔn ho yie no. Wɔn paki akyerɛ wɔn fa market na akyerɛ akyerɛ wɔ baabi a wɔn nya akora ntwam. Ekreti a lot of problem ayɛ market a nti yɛsrɛ wɔn mpanyinfoɔ wɔn bɛhwɛ saa adeɛ no so yɛ ama yɛ ɛbɛda mo ase nso. Yɛ yɛn nnuane a yɛdi, ɛmo, aburo, nkateɛ, akatoa, kyerɛ sɛ bayerɛ ne nea ɛkeka ho nyinaa wobɛpue mu wɔ ha a adwira ne firi ba no. Na nka obi biara anidasoɔ ne sɛ saa market kɛseɛ a ɛde yɛn aduane a yɛdi wɔ ɔman Ghana de bi mpo kɔ aman foforɔ mu no, anka yɛmpɛ sɛ yɛbɛba abɛhu sɛ yɛnsii dan biara wɔ ha. Wɔn, wɔn su a wɔsu koraa mpo deɛ ɛtwa mu awoɔ koraa ne sɛ sɛbi baabi a wɔgya wɔn nan no, Wode w'ani kɔhwɛ hɔ a, abusua, wohwɛ a ɛnhwɛ. Wɔn nsɛm a wɔka ne sɛ, na anka baabi a yɛnya yɛn ano aduane fire koraa deɛ, anka mpanimfoɔ de wɔn ani bɛba abɛkyerɛ hɔ, na anka wɔabɛsiesie hɔ kamakamakama de ama wɔn. Nanso ankɔsi saa. Asɛ Ghana ha deɛ, da biara baabi a ɛma yɛn mfasodeɛ no, mpanimfoɔ ba a na wɔabu wɔn ani agu so. Megyina a mekasa yi yɛ Adwira Adwom. Na woba Adwira Adwom ha yi a, yɛwɔ problems kakra wɔ ha. Nti mebɛbobɔ saa problems a sɛ yɛ face wɔ ha no na mpanimfoɔ nso ɛtɔ mo aso mu a moahwɛ ɛde adi ho dwuma. Deɛ ɛdi kan ɛyɛ beaeɛ a yɛ cars no ɛpaake no. Wohwɛ a nka ɛwɔ sɛ station biara no wɔnya baabi a cars no bɛgyina na aboboyaa atwe nneɛma no abrɛ wɔn. But dwom ha no ɛnkɔ so saa. Cars no tumi nante dwom hɔ, obiara pɛ sɛ ɔnante dwa no mu ɛfa nneɛma. Nti ɛhwɛ saa problem no a ɛtumi kɔ so traffic ɛwɔ dwom hɔ a ɛde haw pii ɛba. Nti deɛ yɛpɛ sɛ mpanimfoɔ no ɛyɛ ara ne sɛ ɔmo mma mmara ɛnwɔ hɔ sɛ cars akɛseɛ no ɔmo bɛwɔ baabi a ɔmo bɛpaake na aboboyaa no atwe nneɛma no ayɛ dɛ akɔma ɔmo. Point a ɛtɔ so biom a ɛyɛ problem paa ɛwɔ dwom ha yɛ sɛ nsuo tɔ a Ɛnam sɛ yɛnhyɛ da nni gutters papa wɔ dwom ha nti no, nsuo tɔ a, nsuo no nnya kwan mfa, nti na ɛde problem paa ayɛ dɛn ɛreba ha nso. Ebiem, me bra baako di kan kasaeɛ sɛ mmara na mmara wɔ hɔ a ɛkyerɛ sɛ cars ɛbɛfa nohoa apue na wɔn afa ha sɛ awuram bɛ saa mmara no nso ɛnyɛ adwuma biem. Nti mpanimfoɔ teɛ nka a wɔnhyɛ mmara no mu den na beaeɛ a cars no ɛfa pie no mma obi mfa hɔ nyɛ dɛn ɛnwura mu. Mmɛka sɛ kakra yi ɛne okay deɛ ɛka ho biom ɛyɛ yɛ public toilet no ɛno nso ɛnyɛ koraa ɛno deɛ nka yɛhia no anim anim a yɛ mpanimfoɔ no bɛtie a Ɔmo bɛhwɛ ɛno nso ɛmma yɛn. Wei ne kakra a yɛhia. Meda ase paa. Yɛ program no sɛ yɛba atɛkyɛ nsuo tɔ kɔ yi ne baabi nyina bɔɔl abɛba na bɔɔl ayɛ gya yi mu ma nti wɔn mɔ mmɔden ano nye kota no ase ma yɛn yɛ program na sɛ wɔ hɔ no.